Yena munya na so da mo kan ho me de na hanu nsem e de premo na no so ya tena se na ne de ba besua ho ade no e fa kente ye ka kente a mo nkasa na kente e yo mo de na ye ka kente e de na enye din kente e ye de na kente no e ba ye na e ye de so na se be si ye ka se kente a amunafo no e de ye eni asante de ye ka amunafo kente no se ne sitie eni ye ka asante kente so se ne sitie e de na ya so ye de e dantemu ye wonum bi a ya na ye tate na se ga na ye tubi e ye kro sa anwomo no ye te ye de brebe ne baaye na ye den so e na ye papa efiri mamo e de sa anwomo no e baaye de wo se ye kufa kente ho no e doso abakose mu no de wo se yesua so doso pa na emo mo ne ye de we bremo na ye na ya tena se na yesua no ye eno nti ne sua ye ba besua de no odwede mpo Nyankopon ayadom e de mewofa teacher kantanka aboye monarchical historian and pedagogist na da Nyankopon de na dom yen ya ye no no esua de kente zuo ni menwe ne pa eno te kente ho asem de sabi ye san no ho ye nenti u bebia e na memia bema yawo na yawo boache aboye history teacher e wo international community school e wo Asante mantemo e na afin so memia na yawo kwesi apia twemesi ono so a history student to say you war ogusu a womu e don't see any yatena say say dia ya na ya adesua nko a esanse no na maye ye danso me so mi din e de ma me fosia me ya na ye homra ye ba na ya mampani yatena say na ye de adesua nko so e de abram ye na ye homra sesia ofa bimia pa che mamunya yatena say Joseph. Yeah. Everyone on Mama's way. Is it Mama's here? Another moment. Of what I will, they did that for the new. Yet to say, I am your no more video so no more kente, and more hassa. And some more kind of dorsal. Second day, young man of 40, only the kente, a buyer. Na continue so we buy na amuna for the better Asante e ma Asante mu continue and sana Asante so ye ka se continue ya Asante for dia ofa sansan wonya bieti Oh yeti no da na ade cha de se nyina na foforo ba ka ho na ebinumu sa danda o mo ano ebi o mo ko kan bibia na chire o mbehu se eri o mkan ya ne se o mo nyina yi na o masa beda ne no odi mu se debia na ehwo asem ho ni kwan se basa o fa me ba ku bia meti ye ne se me ne se amunafo ye nua ma amunafo ne se o mo dia no mo ne didi kente ne ye de etoso yo mpempie no obi pe bibia agea se ono atimi ko transe na wanwono asem bi ya ese ni ade na opeso oje no enti saa bi na ekoso na abrofo de omfra no panning of words se asem bi a na sekire ebi kura anya saa nanso ejeje said the asem na yaka no ofa no a na odi no ogina so e de ji bibia opeso oje ofa ye ka kenta e de ni nye di kenta yo ade bia o wiase bia no ya na ewo ne fare bai de enam so a ade bi bai na kasa nso a yekan e o kasa bia mu omu ana said the kasa no ade a di fiase ma yenya kasa no omu abonza na edane na akopie akoye bibi foforo na afa bibi foforo na abaye no mbom na ya gye atum se eno na ye yi na onum a omu ye kente hu adwuma no enim kente hu mpanin nsem ne na bakosem ne ade no omu nim ebise kro bonwire no a kente ne si wo mo na aso no wo Ghana ha no omu no enchire mu ne se na ade a efre no se entoma na ewo hodada
na kwanya na efa so ye ntoma no no ena omo dane omo nsa yese eko nanim ena afi ekose ti se eninu eya akese na eninu ekoya akese na ekoya ti se kenten ya nwono anya sa de ananka omo frɛ omo ade nwe ntoma ya nwono na eko no a eni koya akese no ekose kenten no no me say oh we de ye nwono ntoma de na nso we de kenten ntoma ndi kenten ntoma no na adane akoye kente ni mu manya se de ye nwan ma mrafo ka se omo na ne twen ye ke kete no mrebe kan ho yo omo de omo no omo kan omo asem na omo asem no so omo kan emu se ho se e bada ben obia wanyini kakra bia no na wonte da se anwrafo bi ka se ana igwefo bi ka se ana everfo bi ka se omo ewo bibia e friend kente enre ya eye 1990s ya na sade no efi asese eba enti ansa na 1990 no beba no ya na Ghana ha nyina babia obia befa bia no ye de kente no sene inim no se efi bonwire na bonwire fo no se ekwanya amufa so a ebeye kente no na obia aka no ema sebe enkoda akura ngomamu no na ya twro ewo nkoda ngomam se kente efiri bonwire na sei ena enam so ebaaye ema apere enti enam ne oka se yatimi abomodi akoyi engoma na nkoda akan ewo sukuu mu nyina afiri ho se be ya yebetimi enya bibia agina so se ngoma ni ho de a obi andimi enkoka se ade no se dada nyina se na ne yeka no enro ya no mu yiyi ngoma no afiri emu ovani yeka kenta bakos yo dedi kan no kente ya ntuma ya de ifra ana ya de pamatare ana ya de eye bibia pese ya de ye bia na ntuma nso enye sebe enyado Ghana fo ene de ntuma nwono ebaaye na agowie se esirimfo na de baaye ana everfo na de baaye ana sa kanfo na de baaye oman bia tena wiase ache bia no na no bia obi enti yeko Garden of Eden ya Bible mu yesese de onyomfo eto na krokrowa enti akrokrowa na ede nyono ntoma no yaboso wo Bible mu enti Bible asem no na wo hom fie sei ni enchere yakura mfie mpim mienu de na wo ansa na Bible no nso mra no na Egypt wo ho na omo nyono ntoma na India wo ho na omo nyono ntoma Japan na wo ho Arabs no nkuro ni nyina na obi anyono no ntoma dada uyi omo kra de no guru nchenya omo nso de ya kan China ne India no omo ntena wiase nchere yakura mfie mpim num de omo tena wiase sa mpim num ni nyina no na ntoma no ntoma nyono na wo ho uba esiremu a omo no nso no eno nso na wo ho ebi a omo kosua no de omo ananim na no nso open omo ana abohu baby a omo enya free na ade bi nso a obi ade bi wo ho ana ye no wo baby obi anko hoda nso bohu na obi nso afiase wo baby na ene na behia wankosua mfiri obi a ho no a na nyame se de osisicha ne ne ama omo abeche omo bi enti everfo enim ntoma nwono na akamfo ni titiriu Asante omo nso ntim ntoma nwono na esirimfo nso nwono omo ntoma na sa aman ya ekekan nyina no na India no ne Pakistan no ne friends China no omo nso ni omo ade ya dada enti ntoma nwono de na ho dada na kente no eye ntoma nwono no fa baabi na enya nsunsanso bi kose kenten enti ombefre no kenten ntoma se de bonwirefo no sikire omo ntoma mu no bonwirefo wo omo ekwanya anase akanfo
titiri asandefo kwanya omo fa so omo nya omo kente ti se de omo nsi kan omo de no sa enete se eye second no mbe friend kenten tuma ena abaye kente ena ye friend se sirimfo susu ni omo de enwono dada ye friend fugu na ansa na bonwirefo no anasa akamfo no be fra omo de kente no na omo friend no nwentuma entu ena na ever for no so no wansa na omo so be fra omo de kente no na omo fra no agbemevo ebi akasa no me hunu kan yi nanso anye de nya ben no e me kan no agbemevo no omo de omo kasa abetimi aka ne yi a chense de mesi kan no na obia woni de se de no sika no ko Nigeria omo nsuso nyono kente ene omo de omo nyono no ene se entuma bia ya nyono bia wa bibimam nyina abefa din kente no ansa na abefa din kente no Nigeria for nomfro na so okay so womo nsusu womo din we na kira wo se no bia ni mne de ya dada na emom obi de ena ensesan ba mu ena okoto ni din kente ntuma ndi se de ya edin no eba enie to fa yebe bonwe asante bonwe kente sedua so na bakosa yo satie ni brenam ni ene se asante ebeye oman asante no my ne kabo mu ene ebeye asante no endi se be nyaado untimi nkofo oman ba akope bi na onfa metoto aman bebrebe aka omo ho abomu se ene na yepe ndi omo no aman na omo keka bomu no omo hu se eniema oman na yekese ndi bibia na ebehia na dodo ndi saade a bibia no yempe babia yebeye no ndi so ahwe asante mama besi ne babia yesene nkonwa ewo ho eye kurubi ya ohene wo mu ya ono hwe nkonwa no so babia yenwono ntoma eye bonwire eho na asante isi ho se obia onim ntoma nwunu bia no bonwire na onko na enye factory ndi ntoma nwunu factory ekoye bonwire obia onim chiniyeye ono nso onko ha obia onim agudie ye onko ayi ebia ayi soko bankru from ndi asante chiche sa nema no ema nkru ya besi ne nyina ada so wo ho ya bibia obebo so bia na ye wo kura ye wo so ewo eho hene ndi eno ena ma ayi asante enyemfo no ye ne se ene mun kama humbom na munye bibia ye ntomanwino bia no enye no bonwire eno ene de kente ena anke be kan say factory ana industry eko pie bonwire na free ansa na asante man eba no na ntomanwino ho so na asante eba ye no ansa na kasa kente no eba ndi asante nyama ye no na frɛ no nwontuma babia na obi ye bia na frɛ no nwontuma na emom ayin asante hina odi kan ba ya e frɛ no asante hina opem so setu ene di ka ba ye ono na chi ena asante hina opoku are katachie enso ba ye opoku are katachie no na ni gye se o hihye saa ne ma no se omo nim we nyina ye nkotena ha omo nim we nyina ye nkotena ha ti ne penso ena obo kente hene yo ovansa ne pepa osante hena obo kente ehene na bresho na ye wonwentuma hodo wo ne ye wonwentuma wo hono ansa na ye nya ba ko omo nwene ye se we die ayi ne nwene no ese kente ya me ye nya den kente no mo asa ya te ho asam kakra bi obabi se ye mo hwe sebi eya ananse so ena omudinya kente eho yi yo eya ka kente ho abakosem eya den ne be ye bonwe na abakosem ben so ne techi ne omuni se bibia no efiri ba efiase wo ba bi se yefa ono omo ye ka nse wo a wo de beji entre ha no obi ye obi kura wo na wo di ka ye enso ye nti wudin ni obe pane de ho ntoma me ate ni din no
na ono na obi ebo ndin so ono de bae ndi ye omo ye car ewo America no na ye car nso oja Germany na German fo no na edi kan gezate omo de no ndi na je se wo na wo America na odi ka ye bi kura no a se de ni odi ka de babon tin se ona waye no ona ye de ma no ndi na sese no ye pe obi o ye ka yese Germany fo ne fie ase sana na ahanso atie se de o musika o masemni se o mo no no mo ya bomofo ene ye kuafo ba kon de kuragu na ba kon de ameyawo na kuragu ni ameyawo yi o mo ya abomofo ene kuafo yi onu mu se o mafu mu no anansi o mu hu se anansi bi wo nansi de no mo hunu nanso o mu hu anansi ba kon bia on de o mu hu se anansi we de se de osi ya ne ama no eso no enti sade a ye bedi ne ntente na yesua ekwan a ofaso ye ne no ma if say ono ne ntentan no no ye ne nitimi kire no ma nyina emu akase nyina na che omne muoten enti efro no sa anansi no anansi ntikuma ndi anansi gu ahodo anansi bomofo ono ye ade ayi fita bi na tada ho ye fre na fafa ono fre no anansi bomofo ana anansi no a oye ayi a ntentan a eye te se ayi no kokko te se ayi akokos de omfre na akokos ade no e fre na awirewa anansi a ntentan no mo odin a e fre na awirewa no sa anansi no e fre no anansi ntikuma ndi ono na omuko hu ya omuhu se ono de ne de eso no ndi ombonwire ho no ombabi omo ya omumfuo ene ye no omuhu sa ayi no nti enni ne nyina no sa bia na omuko hu anansi na eda so ho ya ye fre ho no mo ayi wakese ho ayi akese ho eho ayi asase na omuko hu ye noda eda so ewo ho enti eho na nakuragu ni ame yayi omudo ena omu efi asese ne omu suesua to omu di ka ye eho no mo ko ahayo omu emfo eho na eho na omu sa ko omu ahayo ndi asase omu teso doso eye ehawo so eno no ndi omu ye de di kan ya ye frɛ na ayase tuma ayase omu ko hu ye no eno mo ba se eno ma be se de wosi ye na nyontoma no omu na tiefo mo Indomo ba ye no kente ne fiti brako pa na ye be ye ne sedua so debi ena me kire o se omu di kan ye ne di kan ne di kan no se de omu sua aboa no ananse no ende omu hu se ofa na homa no a oto ahoma no de kwa no de akokon ha no de akokon no omu so ye bi na de omu ye no de omu nya ye no omu frɛ no ayase tuma omu de hye omu nantem na de abɛhye omu ayase nti eno no mu wie isanse ehye wa yase no nti no mfre na yase tuma na ntre ena omusa edi nnua sisi fom ena omusa ye baako e wa asase so nti eno so mfre na asase tuma de na ehye yase no efre na yase tuma na de ombobo no fom no omwie no se yaye na wa asase so nti eno so eye asase tuma na de tre kakra na no tre kakra no ena afede omu ye bibi ayi a omu de ennua sisi ho ema no trekese ene no omu nya nsadua so ntuma endi efiri ayase tuma ene ba asase tuma ene ba nsadua so e ba nsadua so no ntuma onu mu ai enye se ya omu nya omu ahoma no omu de firi ayi edoa no ye ayi nnua bi ayete sa abe efifiri wo nsuo ho na ne nkomu no wo mote ano ayi ahoma bi afiri mu ti sa ahoma na wo di fiase to wo fiase na afiri no mo hu se den se wo de sa de no befira emu ye dendenden na wo de onyina atentiriwo onyina ayi efira bi efira na atentiriwo ya ayi cotton what the babro for my cotton enti onyina no atentire ho no omde fiase so omu yi ahoma afiri onyina tin eno na omde ye enti omu
ye nyina no omo ye ba ko a etre ya omo hu se we die obetumi akeka bo ho de asowasene anasa ye twakotobi ahye no ena omo de ko kire omo hene bonwire hina na wo nefre no bobie ansa to omo de ko kire na bobie ansa ye bonwire hene no se da bi ade ya mo ye die nwanwa ene mo mamfa mo nko Asante hene o zamre no Asante hene osetutu ena na wo ena omo de ko pem so osetu odi kan to omo de omo odi omachi de ko kire o hene no hene se moya de efi na ko mo be ye ntoma amane ene madehye ena oyen se ene bonwirafuo sa nkrofo mienu krogu ni ameya oyi ono mu enye ntoma ma no ndina ntoma omo ye nyina na efufuo ni tuntum ya ye fra no fufutuma na se no na ye ntoma no edika ntoma omo ye ya fufutuma no kra san agu ahodo ne omo di ka ye pa ne fra no gagamuga no se ye ya omo fra ne sa ne se bibia na anyabo nti ne yeton nana asantefo sika no ne na enkwani mu kra no ne fra na aga sika no a esawo mu no ne fra na aga enu nti ne abeye kasa ewa asantemamu se mempeme nyaga mempeme nyaga mempenye hu kire se ade no bo nyeten nti eno omfre santuma no gagamuga aga we die emu aganie enti santuma no bae no ya eye tuntum ni fita no koso ye ya enti Asante hene ose tutu pen so no de ntuma fufuo ni tuntum ko ana na omoye ena e friend is Asante hene poku are bae Asante hene poku are bae no na Asante fo di gwako e friend is mpoano enti omudi gwako mpoano no ena kuraguni ameya omo kire omo akonta ntuma no nyono omo akonta no ne frɛ no otakraban no so firibo nwira wa ena ono ye oyokuni ena kuraguni ameya on de omo ya asonafo omo kire omo wofase omo akonta no se de esi nyono no no afedi omo ni nyina na eye ena omo akonta ne nua maanum ekọ ayekofo no kọ empoano na omo ba na omo de duku no omo de ba na chese no de enye fufuo ni tuntum na ye de aye na de colors bebre anase ahusu na nya nwentuma no ema duku ena omo nua memba no sane ahoma na ewo mu no ena omo de ye asawa ede nyino ntoma na bi to omo ye no na afi ade aye friend se ahosuo no kala aba entoma mu afi de free tuntum ni fufuo no so ko kala eno ye Asante hene opoku are penso enti nipa na ode kala ba entoma no mu no ono nso omo de ko kire Asante hene se afi de entoma no ko nanim ena omo de santoma no eto ema no a omo kofa duku no duku ye de enyono ntoma no ayokofo ma ndi omo friend ntoma no ayokofo ma ebi na hyemi ndi ntoma edi ka baya na enye tuntum ni fita no ahusuo no doso no e friend no yokoma no bi ena hyemi ndi Asante hene opoku ware eye se mu amode enwe ntoma no baaye no mebo mo hene ene wonso a wode kala ba ntoma no mu no wonso mebo hene na ansa na Asante hene opoku are ebeba no na edin kente no de na aba na ba kire se wo mo ye no fufuo ni tuntum no enumu ena wo mo ede ahoma ebobo ho akese nti wo mo de ye na ko se kenten enti Asante hene osetutu penso no na ntoma no fufuo no ana omo ye no na ani ahuriwuri na kose kenten nti na kenten no entuma ye frɛ no kenten ntoma
no Asante opoku areba ya ahosuo no esae no ena obo onumu a omode bae no enwono no ne nwono no bae no ekuragu ni ameya no obo wo no mienu Kente enyemfo ena de ode ahosuo ni nua manum de ahosuo bae a ono so de yentwa obo ono nso yokoma ahene eye se enyemfo na koye miensa ewo bonwure mienu kuragu ni ameya eye kuragu ni ameya omo na ye Kente omo na ye Kente ena yokoma eni nua ma so yokuni na ono ye kuragu ni ameya wo akonta no eno nso ni nua ma na yiro ba omo so otakraba na waka eye den na efiri hono mo eye den na husuo na na ye de omunya kala hodo anaza husuo hodo a omode nwine eye Kente omu se ese nye tuntum ni fita ngwa na de ye ndi fi ono omu ye ahoma tuntum fita na ono mu kope dua bi abena na omu de agunsuom na omu nya kala afrimu ana husuo afri enum na omu de ahye ntu fufuo no nti ema omu nya kala anase ahosuo ahodo efiri nnua abenam ene nnua bam ene nnua hahaban mu ene ma ebise na o ko broni de na ne boarding ena afi o nante akwachiri ansa na onsaka nti boa omo ma omo nsuso eyi ahosuo no bi firi enema fufuro mu ma ombenya etutu ni din nti bonwerefo no mo nwono ntoma no wonu mututo ahosuo din enti ade a enne ye frɛ no akokɔ sade ya wore kɔbrɔfo ma ye yelo no mo no frɛ no awerewa ne na eye tuntum no mo frɛ no bibire ne na eye friends enne o mo ka no amono no na o frɛ na pobre ne na eye kokɔ no eno le mo frɛ no kobene so anase a friend say kojan ne je say kokwa hwe mfra mu ade a omo ye ya benya bibi ma no ko se kokwa je say eni apa kakra no ya enemire ye frɛ no pink no wo mo frɛ no nsankene ndi na je say adwuma na nkasa no apagya no modura chiri ama wonum atutu ne amadin ama ntuma kra no nso ayeye no esanse omo ye ba ko a ye tu ni din se yokoma efi okọ no na afi ntuma enye dini ye tutu ntuma din ni ade ofa yemasa wa so na yenko nana akwasi ko no mo na ayi wo fa ye sua de ye hu se na wo fe ka se otunfo program na so Asante no say to abreso ena yinya Kente ehene enti to di ben nyina na say Kente ahemfo ayede aba kraguni ameya bamudika enti me yenhwe na nanu mo say na mabedi ade say ye Kente ahemfo na wo mudi ne afia komu ensuso edibedi ade na yewie nso so ane yaba na ya so ne aba behwe yenya ne ntiesa na se yesua se book bi abrofo ne bi churchre oba ya yero Asante hene hono na se boba na hife ne picture na ye wo bi a onwe ne Kente ye behwe hona emehu se ukra bibi nti ya ma mesua nso ade oba enyiye etina na me enko ye hwe Kente ahemfo a omaba bedi Kente hene a omo yedunan Kente hene ha odinkan ne e frɛ no na omo yemiru ne from opokukuragu ene kwaakye ya eso omienu na omoko hu se onwene wisi omo di akonya no efri 1721 ekosi 1790 ena opokukuragu no ebeto aso di akonya no from 1790 ekosi 1792 ono so Kente hene
ɛna Kente hina ɔtɔso bi ne Atakwafori a odi kan ɛso na ɛtɔso miɛnsa nti ɔno no edi ne mmerɛ no free 1793 ekosi 1806 ɛna Atakwafori ɔtɔso bi no ɔno nso yɛ Kente hene ɔno nso di ne mmerɛ no free 1806 ekosi 1834 Kente hina ɔtɔso ɛnan ɛyɛ ɔkan sekyire a odi nkan ɔno nso di ne mmerɛ no free 1834 ekosi 1846 Kente hina ɔtɔso num ɛyɛ ɔkan sekyire a ɔtɔso mmienu no ɔno nso di ne mmerɛ no free 1846 ekosi 1870 Kente hina ɔtɔso nsia a ɔyɛ Ifa Santamire ɛnso di ne mmerɛ no free 1870 ekosi 1874 Kente hina ɔtɔso nson ɛyɛ Agwaje Opibuo Santamire ɛnso di ne mmerɛ no free 1874 ekosi 1898 ɔkan sekyire a ɔtɔso miɛnsa ɔno nso yɛ Kente hene ɔtɔso nson ɛnso di ne mmerɛ no ɔtɔso wɔtwe ɛnso di ne mmerɛ no free 1908 ekosi 1931 Kente hina ɔtɔso nkono ɛyɛ Yaldankwa ɛnso di ne mmerɛ no free 1913 ekosi 1960 Kente hina ɔtɔso du ɛnso di ne mmerɛ no a yɛfrɛ no Kofi Badu ɛnso di ne mmerɛ no free 1962 ekosi 1974 Kente hina ɔtɔso du baako a ɔno nso di ne mmerɛ no free 1974 ekosi 1997 na ɔno nso yɛfrɛ no Kente hina a yɛfrɛ no Kwasi Gyamfi ɛna Kente hina otwatoɔ ɔno nso yɛ Opibuo Adeyeboa Santamire ɔtɔso mmienu ɔno nso di ne mmerɛ no free 1998 ekosi 2017 yɛka Asante hene a odi nkan a ɔbɔ Kente hene na yɛ Nana Opokuare Otumfo Opokuare address ɛna ma yenya na address no yenya Kente aso Otumfo Opokuare odi kan na address that's it yɛbɛsa aba so bio na no wache me hu so wasu class sa wo hwɛ ne mu wo hɔ no na yɛ broni bɛn ɛna ne nwoma mu ɔba yɛrɔ Asante hene ahemfia na yɛnwe ne Kente a otwae na ne Asante hene bɛn so abrɛ me ne wa mdase na broni a ɔtwerɛ ne krata yɛwɔ mfoni a ana drawing ana obi nwene Kente ɛwɔ Asante hene ahemfie no yɛfrɛ no Thomas Edward Bowditch ɛno anam pɛ so ka sɛ tiefo bɛka ya yɛyɛ ɛdan ho asɛm ne ho asɛm piem ne nwomam na ɔno no yɛdi kan aka sɛ na broni ma Asante da ɔno any broni odi kan of free English memo a ɔba Asante na ɔba no ɔtwerɛ de ohu ye ne de ɛfa na ni so ne hu nyina ɔtwerɛ na ɛsa ahomanim a ɛfrɛ no Journey a Mission from Cape Coast Castle to Asante a ɔtwerɛ no 1817 ana saa drawing ni a yɛken ana adwindie ɛwɔ na ɛnɛ no sɛ da bia yɛ adesuanti yɛba yɛwɔ krataa ɛyɛ yɛde ma amanfo ne atiefo hu sɛ asɛm no a yɛka no yɛ bosirimka ɛnɛ de ekuta me yɛ The Ghanaian Chronicle newspaper a ɔmo ɛtwerɛ ɔmo release on Monday December 7th any Tuesday December 8th 1998 enti sɛ teacher ɛkasa no ma ehu sɛ awona na di Kente bae sɛ Asante na di Kente bae saa nkɔmɔ ni pagya ne mu so ɛyɛ 1990s no na article yi nso ekuta me 1998 na nipa no twerɛ na nipa ɔtwerɛ fɛ no Kwame Osei Kumase na mepɛ sɛ mekenkan ama yahu de wom na miwia ma kyerɛkyerɛ bi no ase ba bia hu hia no pa ma kyerɛse ama atiefo ahu de na ɛkɔso Osei there seems to be a controversy over the origins of the Kente cloth. The controversy seems to be deepening with the claim and counterclaim of the Asante and the Ewe, or rather of the people of Bonwe and of the people of Petoi, of the origins of Kente. Yet this controversy would have ended a long time ago if persons who wanted to contribute to the debate, especially
those academically and socially well placed to conduct researches will put an end to their repeated sentimental statements and start making academically well informed statements on the matter. The all DBA on say twema mentwe da awonane Asante fo temeba wan na di Kente ban ne ho de odi Kente ban ho asem a se adisuafo eyi ensem a ye omoka nokra nim ato nche no mahwe asem nim yi a ye behu asem no ase ene nchase or say the science of weaving has been practiced among black Africans for thousands of years. Na me pese me kan asema papa ne kafa awona ene Asante wan na di Kente bai. I wish to state that all nations have been weaving since time immemorial, but the 24 patterns that form the basis of Kente were created in Asante. Until the beginning of the 1940s, the Evers did not know anything about organizing patterns in the Kente format, although they were able to design birds, leaves and other forms of still life in their cloth. To the opportunity say till 1940s on. Na adia na wonafo friend no omo friend Kente no. Na eni adwin de te say yen Asante de a ena ewe. Na omo de no nsonsonya na edem no say omo timi bi edan, omo timi bi enoma, omo timi bi enhaban egum. Ene moa egum. Asante de no nso ye adwin de a eno no u se opeso o kire se ebi edan ni a enye se obeye dan na ankasa tum odwin disie ye to aso no o say those involved in the transfer of the Kente technology from Asante to Eve are myself Kwabena Safo, Kwabena Okai, Atakofo, Kwadwo Brenkran, all from Bonre and Mensa from Bamai. Others were Kwame Diodu, Ejei Mensa and Kwabena Nipa, also from Bonre. Kwabena Okai and Atakofo are still alive and the facts can be cross-checked from them. Enti or say omo de sa eya Asante Kente adwen ne se de siem efi Asante kwa awona no na ye ono Kwabena Okai Atakofo Kwadwo Brenkran ano nyina free Bonre na sankofo nyina nso mo nyini Kente ano mo nyini ni yi pa ana mensa no free Bamai ben Bonre afi ne Kwame Diodu Ejei Mensa Kwabena Nipa awo nyina nso free Bonre no asat 1998 a ye tro article yi wose no nyina ye Kwabena Okai ne Atakofo mo tiase a na eye asem o kan yibetimi akobisa wo mo amoma enso de o mo nchire mu aba. Now, in the 1930s, Kwabena Safo, was the weaver for Ochehene Nano Furiata, whose real name was Kwajudia. The Ochehene was a member of the board of governors of the Achimota School. Ghana de Ogie in Achimota School, we can addition me name penny4 no omudi anim. Also in the 1930s, at the art department of the Achimota School, it included traditional loom weaving on their programs. As if by design, the teachers were from Bonre. What I know is that I was at Bonre in 1936 when Mr. R.R. Amponsa and Mr. Davis, then a teacher of ceramics at Achimota, came and invited me on the recommendations of Nano Furiata to teach at Achimota. In this answer, ono no ye Ochehene eke ntumanyene for penny anu ni madwuma nti. Ochehene na mu etu Mr. R.R. Amponsa and Mr. Davis 1936. So me hunu nanka o mesen ko kire entomanwene ne wo Achimota school no. Or say I was asked to get 3 more weavers. So I went to Achimota with Kwabena Okai, Atakofo and Kwadwo Brenkran. Nti sankofo ya abobo omudi. One om ne call. So mo ko kire ye Kente nwene no wo. Okay. Achimota school. We were housed at a place called Adumle, where a shed was constructed for us. We were paid £4 a month, and we taught Kente weaving to some Evers and rudiments of weaving to some students. Eti ehon wasa chimbim se wona na eche awonam na nesia. At that time, the head of the art department of Achimota was a Polish woman called Mayoret. She helped us a lot. We were at Achimota when the earthquake occurred.
In 1940, I left to start farming at Mampong. With the money I had acquired, I was replaced by Mensa, a good weaver from Bamai. One cassette, Kwabna men saying, if you are Mensa, I can once in free petrol, I'm no free, Bamai, no free. Now, me or day is no say, years later, Kwame Diodu, J. Mensa, and Kwabna weavers from Bodmin who had made Koforibia their base, taught some other weavers how to weave kente. Article Nifri said them kind the Ghanaian Chronicle, or more releasing on Monday, December 7th, Tuesday, December 8th, 19. That's a chance say, opening ya or Troy, ya semi. That's what you won't read. Or say Kwame Diodu from Kumasi, say Kwame or say from Kumasi. It's a member Hano, Wafa. Yeah, can't a year. Now, Oka say, I'm gonna afford the influence and pepper in 400. Wafa, one more as the best swing and also walking down when you can tell. And as you young mamma phone, or more find him fine. And I said, one casa can tell you, Maria. Jedicano, Papa, or can I say? Me anga me papa. Of I remember some me remember never bet was to cacao. Can I say okochire continue no ewo Achimota school where me papa angasa owo me na enye sebe eyi potefo no okochire wo samre no kura ye kan na potefo no wo mu nche da magana wo mu eyi na Ghana mai say I can 1930s. 1940s. I na Ghana be no. And so na Achimota you know no na go so na Ghana na MI. And you dear all kind na no na ye go so asem and oka. Go so no so na sabi ever fly from Angulo. No de no mo hadada. Na omo aye from Poto enu a omo ene omo kase omo na be kire ye no omo no omo meka goku su no kura ho of a brother no buy omo plebiscite ne 1956 ndi ansa na Ghana ebenya goku su benya independent abeye Ghana no afi pepepe omo buy afi na Ghana nya independent ndi nipa mono na mo nka omo na mo manfo froso a na from Togo ya mobile no na efre no Transvolta Togoland na omo a everfo a na omo wo ha no de na bi wo hadada omo a na omo wo hadada na from Anwulo sa Anwulofo no omo nka se omo no mo de kente bae omo de omo nim se omo de no a na omo nwono no na omo nim ntuma nwono na omo ntuma na omo nwono na na efre na agbamevo no na ayi yedi di ombehunu omani behunu bia no omo ye tontoma no nti nano ene kente na ayifo no potoifo yi bai eye anwafo yi a ye kan anwo fo yi asema ye kan omo de Achimota school mo no omo obi enti sa anwafo no na mbapa no ko kire omo sedi si ye bonwira de no ana isi ye akamfo kente no so enti omo no omo de ti say enne ya ye ka say isrimfo nwiro ntoma ye friend fugu o kire omo kente no a ombe hunu yo obi a onim ntoma nwino bia no o kire no oyonko de a ohunu yo enne ye no ka say esabe akamfo nso asua anwafo de no a ana say everfo de na ye ni behunu no ye tontoma mo so hunu yo enti everfo de no ana omo ye no na nye geometrical designs omo de omo ni behu bia dua omo ye dua no de tum so enti ye everfo ena me papa no ko kire omo kente nwuno no omo guso kire ntomanwuno ewo Achimota no a ena owura na efre no efremamo Efremamo no no kire enwum musicologist ya we obinfo pa na no kire de wa Achimota school hobi na Kofi Antubam ono so kire craft
asene nkonnwa ne ade no no so wo hobby na ayi your friend say Kofian to bam no samre no student na Mayovis Bruni Polish ya ne fire Israeli no o kire art fo nyina no ona na oda o ma no school teacher fo a mo kire art ona na da o ma no ono na papa ebo ni din no se ona na da o ma no na yekọ high baby ma mo tenaye e wo nkran ya na mo de ben achimota na mo ekọ kire endumanwe no e wo endi obi a wo obi na e be kire wo na hunu ya o so wo na be kire na wo samre na wo ka se wo na be kire no kra na wo nka wo ma go ko su no kra wo ma du free na be kire no ena de no wo ka no 1817 samre ni nyina no na yanyuno entuma e wa Asante mem ya obroni bia ye frɛ no Badush e ba ya ono be draw obi a wote Asante na yimfi a onyuno ntuma e wo mum ha o dada ansa na ono ba no gra na wo dada ansa na ono ba nso obehunu ye ya sa emre ya ye kan ho asem nyina no na mo nso mo ye modie wo eve ho na mo hunu we no yo nti sa kire wa ba hunu yo a eno ani se ohunu yo enne ope car breaking for ne Japan for ne hwan obia besua ayo no se kura ahwe kura omom de car no ba no kura no Japan for ye twa o na wo mi enhwe boyi no ye ka bonwe ayia bonwe nko a na se bi ye ka nwontoma na se ye ka bonwe se dua so a omon kwa na ye nkura se bi omo so enwe ne Kente ne bia na se e champon ba ye no o mampeni champon ba ye no o ma craft ya Kente nyuno ka ho eco schools nyina ende ka me se Ghana de se no amanya o mo nyuno Kente anankura o mo nyuno Kente bebre ya wo fa Asante nko ampa wanya kura no betimi anya nkuru ba aduonu ya o mo nyuno Kente Asante eko ayi friends ya mama mfufuro so me no ka se bia ya nkwanta omo be bia o mo nyuno Kente o ofie so omo bia o mo nyuno Kente asen eni twifo ne heman ni nyina omo nyuno Kente o ndi Ghana mmia nyina ya nyuno Kente ni bi o wokọ Volta region a eno nso abu ebiso omo no omo ni muntuma nyuno dada ne mfre ni Kente ne omo abehu Kente ni nyuna omo nyuno pa na wo fa enwuma efremamu oba abonre ena obisai enwum no kuro na na me papa e kire se omo na efremamu nyina na ba he se omo no nyuno Kente e kire achimotafo nyuno no na efremamu no ye se mam nkohwe minimo achi nkohwe nkuro no a omo nyuno sa entume efremamu ya ye kan oyanwunani anase oye eveni onyanwunani bado oye eve na odi wo machi ebae no so nnyuma wo saye ne se Asante bonwure Kente de mi hunu bida kro hi enti sa papa ya nanani afiri a o ka no kore enim ngomai ya ono abie na no aka se o hunu bida o ya nko ye eveni enti no wo hunu bida enti ngo baba ba ka se o hunu bida that's what we will kro mu woni o so sa ya nyunti o so adwumpo ya so hunu bida enti moye monyino ntoma de na momu de no an de wa hunu bi na ebom ekwan ya bodrefo nje wo hunu bida so no fa nyum no mo to no wa hampo anaso mo de kwa abreche nya akoto wo mu osai nyum no ena abrofu ebefa no ko England anase English mem ena ode no kwa ne nyina ko English mem ena omu koto nyum no kira abrofu chinchini amama hunu niema chinchini amama tinseba na Asante bonwure Kente de mi hunu bida kwame onimade ye na Kente nyuno na fom ni ti ne nsa ne nan so himini kuro hi ende anyuma de me enti wenu nyina wo ho a kire se
na de ba ya ne se edurumra bi na Asante ho ahi no apagya aduru ba bi wo Ghana ha enti omutimi enkrofo fufuro timi ko nhyiamu se Asantefo ade bi omo obi a no ye de ho bebata ho ne ase no enu bi ene kofa asasem no bae se ene yen kasa yen so ene de ba ne je se ensei nkrofo adwene wo fa na de ye kan die na se yedi ga 1930s mu hodom no ena na obapa mo ene be ko bi kwa kire wo mo achimata just se free go bani nyina no e wo curriculum mu aye de ye kire na dusu e bere ene free curriculum yo running the pencil ena o me ye ne se ubi wa no se o ka Ghana asem bia na Asante abewuram esremfu asem na o ka na Asante abewuram igbefu asem na o ka na se ebefu asem na ka na Ghana Asante abewuram enkrafo na Ghana ka me se Asante de ba bia o je ba bia na sa de a ya pekwa bi ne mre o no ene ya masi enti bi na de da so endi suku no a ye kwa ewo momamu se Kente nyuno no efiri bomire no ne bomire na ya Asante no mumye nyi sa ngoma no efiri ho to mo yi ngoma no nyina fi enkora ngoma a mo kan no ana bomire no Kente no bo mu ne efiri ho ewo runs apenso enye no nko omo ni hwehwe ne ma bia che se epagya Asante bia se pe tona bia no mo ho abebata ho ebi ne yete se konfanoche wa asama hinti ene yenzu konfanoche no mo pomu mpo free ho na akoye twema mentwe ewo Ghana mem na jese mo no aye bomudin no afa ye bomudin bium se aye twema mentwe ye ngoka se efiri mo ho no bia ene abetwe ye kan be ke nyina ye de enti ye kan nyina ye de na wonu mo wo wiase ne Ghana mamu titiro ade nti na mo amuni se ade enye sa na tie titititi nyina se na tie no obi aba no ka ne de nre ya na esuso no so ya Asante ne de beboa ene ne se esuso nkode ba ya je so wura da bi o we de efiri titinsa eba ni ba wan de ya atake Asante na obi a ono wonwino no ntoma ya o friend Kente a ya bo ho Kente ya odi kai o Asante hino boko are penso 1721 eno obo Kente hino odi kai na se wabo 1721 aba bepem 1990s ho na wo beyi eno sansam na firi ho de wo de na wo kura na nka ho de bewura mu nti Ghana fo na se o mo hwe da be na botoifo ebe ka Ghana ho ebe ka gokusu ho ya o mo be kire obi ejina de say any time into no ya na asem se ne fa Asante ho ye ya adwese ehwemu of am ye be Kente no ye wo mu akodose ye hu se se ne ye hu no eye oyukuma ana tuntum ne fufu no gagamuga yo ana gagamuga Kente ye ka se ahodo a eno nko ena dini ededa Kente so no so eno nso nko of am ye ahodo bia obehunu bia na ho ukako safa no a edini Kente dinyiba enti ye wo Kente e fra na hwepan ba kono no ene ye wo Kente a sese no edin Kente no akoto ntoma nwunu nyina so ama sabe isrimfo bra e fra mo de Kente ama ebe for from de Kente ema e friend say account for so from de Kente omo na de Kente na ba ene say alata for so from de Kente enti ahodo ewo mu no sese ye nya eve Kente ba kono no ya no de wo de niema ya wani behunu bia no wo yatum enipa na abohu a na ayatum ka na abohu a no ayatum edan na abohu a no ayatum enti osuna e friend say adwesi na enti ya no e friend no eve Kente esrem de anso so eye fugu eno so mo ye ema ye de ye batakare no ne no ma ahodo alata fo de ye friend no aso okay
enti se esan se kente no akoto entuma nyina nyino so na oman no aye no mu no e na odi ne din no bebata ho e se kente ahodo no eno usan bo wuramu a etitiriu asante die no mu a eno na ya san chichim se wo ekwan a obefa so anwono no ebe ma no edin fufuro enti o kente a ye frɛ no adwunasa eno no se de esi ye no eno ko enti adwunasa no esan wo din ededa so enti wura adwunasa no de no mu a edin ahodo ededa so ana ye wo kente bi so a eno so ye frɛ na dwin ma na ye wo kente no mu no na frɛ na dwine sa dwine no wo frɛ adwine so na o sa de adwine si so a ye frɛ na adwin si adwin so eno so ye kente ba ko no ena ye wo kente a ade a ye de nwono no ya ye nan no a de tietia ayi no so no se wo nwono no ahwepan a ronika se me beka se raw ya design bia animu a eno ye frɛ na ahwepan eno wo de ayi ade a ye de nwono ahwepan no ayi mienu ye frɛ no asa mienu se wo pese adwini ba mu a wo asa no ye ne nan wo ye ne nan a na che se ayi adwintuma ndi adwintuma no eno no ene di designs anase adwini eba ntuma no mu so pese adwini no a wo ntuma no mu no ensa nya huhu a no aye ade na ye de ye adwini no aye ni nsia eno no e frɛ na asesia ena wo ye no numu nso a eno nso e frɛ no nkyire wire eno nso ayi a ebeku akoyi aba no enso nko nti ade no a e frɛ na asa no ena kyire entuma kro na wo fa ne yenhwe na wo papa entuma no odi mu ntintimai efie no osuaye owie osua ni ya kwakokyere mu ade wa achemota owie wapa wo fa entuma no wankasa wo ne wiene se wo papa ya ade ne de samre no na wo mfa ho ni ade bia dwuma bia wo papa die wo bata no ana ye kyerɛ wo nema bi na wo ye ndu wani baba ho so na wo ye bi ndu ko duru ba bi afi de wo hu ye nti wo so ye ti ye nso ye bi o fa ye nyane ti ye say Rollins o mampeni Rollins ne ho kani onye no ntoma ma no kure empanimfo na omo eba ne nya ntoma de se wote hu ye kura no ana obia na obetimi akọ omo munim ntoma nwono no se ye ntoma na memfa me din to so enti mea metra se na me fra bo wirefo no bi e ka me ho se mo me nya ntoma ne mfa mo o mampani Rollins ne ne yire abodin ene ye ntoma ne be fra no kwadu e fata Rollins ena na ansa na be fra ntoma bi kwadu fata Rollins na ntoma bi wo hodada whatever nkroma na me be basu ye fra no fatia fata nkroma na sa fatia fata nkroma na se yo ya e ba ye ni se na me papa e ka se kufodua ene nkran na nkrofo akogu ha omo nwono ntoma eton na UP ni CPP ndokwa ndi nipa bi dwane firi Asante mam ekotena kufodua ene ayi nkran sa nkrofo ya na omo CPP foi ena na ntoma bi wo hodada na efra no ayi achempem ntoma no na omo fa ya na omo de bibi ka ho ena omo tu ni din fatia fata nkroma na ntoma no 1960 na ni 61 ho no na kwa mampeni nkroma kwa nkroma ware ne ho kani fatia ena omo ye na omo de ye ne wedding ene ne fatia fata nkroma eno nso nkyerɛ sɛ eno na de ntoma din ba ena ntoma ne ebi din wo hodada ebi efra no emeda no sande ine bonsu pani 1800 kopim 1824 ena obedi sande ine o sei tutu kwame esibe bonsu ya ye tafra no sei bonsu ono osi edan bi ebata na himfie ho is architectural buildings no so dina obesi ye nam so ma enti focus dan no sa dan na osi ye no no mu se bomirefo eye ntoma
ɛde to saa da ne sɛ wei de yɛnhu bi ɛdan wei de yɛnhu ne so bi da asantefo de bibia yɛ wɔ hu adeɛ wɔ ɛna ɔmo yɛ ntoma na ɔmo de to ɛmɛda saa ɛdan no a yɛsie no wode bi ma na ɔmo yɛ ntoma na ɔmo de ebio yɛasantoa ntɔkwa no mu no ɛno nso na ɔmo ɛbɔ tu nɛteɛ ɛne nnua egu baabi na ɔmo de etuo atetakyire ɛne ɔmo ɔmo a ɛne ɔmo ko no ɛɛko na wɔyɛ saa de na yɛfrɛ no epie na epie no na etuo tetakyire no ɛyɛ sɛ mɔko ɛsa enti ɔmo ba yɛ ntoma bi a yɛfrɛ no epie kyirisa epie kyirisa no ɛyi ɛwɔ mu ɛmfa sɛ adwini a egugu mu no ɔmo hwɛ broni tuo no a na ɔne ɔmo de ko no ano no sɛ de tuo no ano asi ayɛ no na etuo no ne yɛfrɛ no perimaten ɛna asandefoɔ no frɛ no prɛmo na perimaten no ɔmo deɛ ɔmo twa ne tia ɛfrɛ no sɛ yɛmpɛ nti mo yɛ prɛmo ɛno na yɛ anaasɛ ɛfɛ sɛ ɛregina mu a na yɛde kaseɛ ba mo kasɛ prɛmo ato ɛsa prɛmo no nso nkonti prɛmo no adwini nano no ya ɔmo etuo nano no ɔmo di yɛ adwini no ɛna ɔmo di sae saa ntoma no nti ɔmo frɛ no epie kyirisa yasantoa ɛko no mo no na ɔmo yɛ saa wei no ntoma nso ɛtɔ na bi a na nyɛ sɛbe deɛ ɔmo ani ahu ɔmo timi ɛfa ɛbɛ koraa na de ayɛ ntoma din so na deɛ na wobusa no ɛyɛ prɛmo no atoɔ no etuo nano no a ɔmo de yɛ adwini to ntoma mu no ɛno etuo no emra a yɛasanto akon no kɔ na wieɛ no ɛna abrɔfo no de etuo no bɛgu kumase nti bɔ no dumienu bi a na ɔmo ato saa etuo no ɛkyerɛ asantefoɔ no sɛ yɛnkɔɔ yɛwɔ hɔ ɛno ɛna ɛbɔ dumienu bi a na ɔmo to saa etuo no nti na mbɛfrɛ no sɛ prɛmo ato perimaten ato etuo no a yɛfrɛ no perimaten no ato etuo no yɛfrɛ no perimaten no ato ɛne yɛne prɛmo ato yɛkuro yɛ na sɛ Ghana was association ne yɛne sagrati enti Asante no deɛ dancing crown yɛsɛ deɛ dancing crown yɛmpɛ haw ne yɛpɛ no no sɛdeɛ wobɛsi aka no wɔn a wɔde adeɛ ba yɛn kura sɛ ɔbɛka ne sɛ yɛsɛ ma ɛne yɛka sɛ ɔde wɔde agye ho sɛ ɔbɛka ne sɛ enti sese no wɔn a wɔde wɔn kɔn ba yɛ yɛfrɛ no makati searchers makati no yɛfrɛ no mankata enti ɛkɔn no broni nankasa saa atwerɛ no ɛne yɛfrɛ no broni mankata mankata yɛasanto apɛn so broni bi ɛba ɔno nso ɔmo ɔyɛ bɛrima ɛna ɔdi aborɔfo n'anim ɛbaeɛ yɛfrɛ no Armitage no asantefoɔ sɛ amatakyi nti ɔbɛrima na ɛnti wopɛ wo a wode wodi no koraa no yɛsesa no anaagya wafa no saa ɛnti amatakyi no sɛ wokɔ baabi a yɛto dame a wo sɛ mpanimfoɔ no koraa de sa wɔn ho mmara no otwa aba no a kɔn no ɔsa ɔsɛ amatakyi buroni ɔwɔ tuo na enti obi de te baabi no ɔno sere sɛ asantefoɔ nhunu ka yɛnso saa ne yɛnso yɛdeɛ no no enti yɛyɛ deɛ no a wompa abɛka bi wompɛ no abɛka no sɛdeɛ woka no ofa ene de esua no edoso yie pa na de esua no doso na sese ne yehu se opim so setu a odi kan breso ena kente entumanyo ba e ba kente ena ye nua no mo ye evers no omo so fa omo kase kente yo mo dia no omo so de ekire gba 1950s mu ho ena ave no omo so ye de ba besua no yo eno so omo so ebesua eno ne nyina eyo enti na de wo se yehu fa kente ho no ɛne yɛatena sɛ yɛde ho adesua no ɛde abrɛ mu na kyerɛ sɛ wɔfa na wei de nka mese mekɔkora ɔmampanyin no da akɔfoɔ ɛte sɛ ɔno nso woyɛ ntoma ma mmerɛ a kɔfoɔ ɛbuu ne man no ɛduru mmerɛ bi na kyerɛ sɛ ewiase nyinaa agye atom sɛ nneɔma ɛyɛ yie
and COVID friends epic buy no and you say baby abafa na bank for wo wiase nyina ba bebie bank uti fie kura obi timi discover bank for timi discover say beji and me ye entoma na de to kofu amamu opa saa mre no ndi se ne enyama mu opa ma wa no de wa wasa saa mre no ha na ye ka no na ya amamu opa ena no so me ye bi ma na me ye bi ma mampani mills mampani mills de no anko wo manfa anko ma no ene se me ye nso aya na nkrofo ni ka no mo tua ho ka mampani de no ye mampani mills de no ye ne frɛ no adwunasa me ye no adwunasa na adwunasa na me ye no enna e ka se o mampani mills adwunasa ni odentuma no kono ono a tuturo na adwene mu se me ka se adwunasa de na che se o mampani adwene asa ndi okoye no sa na okoka no se entuma no obeka na se adwin asa no o se adwene asa no mampani a okoma na ntuma na se na adwene asa de a se na ntuma no omfra enti de ono ne de no koye no enso ntuma ne de eho ekoye ama nkrofo bi edifra over and then answer na baba sorry so no one some kakra bi obeka e de transfer ne maba I now watching the instruments so na ya de and they understand it baby yo de omni say nkrofo timi ya o ma dwene say mo sore a mo say ananse na mo hwe no susua ntuma nwono ebe de na aboa watimi ahwe aboa so asua ade ye ewiase ba bia yesua enoma free enoma etwa ye ho ahia yesua free mu obroni a oye helicopter wose ohwe ajakwa aye aboa bia otu tisa nwansa na ajakwa so no hwe ene de ya jedi obroni oye train wose no ono nsuo ena boboja so no e ka boso nsuo no hura e ka boso ena ode ye steam engine James Watt eno de ya jedi obroni oye aeroplane wose ohwa no maso eno oye eno de ya jedi de na ai sabe bibifo nso se omo hwe ananse so ena omo ekwa ananse faso ya ntuma eye nyuno ntinta na mde ya ntuma eno de ye botugo abrofo so obo se omo hwe afafa to so de ye materials made in shades of colors enti sa subana woya so no se friye nua ho a ye mpene ema nim fi no na se jai nana bache ade na ade so so say teacher ka be me no asamba akwa me kan say the yewo university ni lecturer ba ko ka say variety is the spice of life say obia ni gene de ho a anema abrabon fe na de na ohun say unua de ekoso a no aboa asum ama ya pia ebi edu so de so a ebi pia nsa say Kente free ha say free Kente free bombi obi abisua ene nkofo bibliye nkofo bibliye no nkyere se baby free no ye tutunase and say na no na de ba ko so adabia me kan se nhwehwemu ni akenkan ho hia ye nyai se ide bia yedi nkoma ye de ya dani no hu se bia se nkoma na esa asema ye ni no ni eka die ni ho no ni eka dabi enkomodidie eni ade ya adisua nkomodie ye mfa sebe emotions amame eni yesi me bata ho o kan se di sitie ni eja ne posa anti metu ye mabuna ye ba no fuse ehwehwemu ni adisua eni nkoma emotions enka ho ehu hia sebe ya obia be hu ba bi oda no bia so ani age ne de ho pepepe nana dwumasi emmeguru no se senti de video no na mo de yo abakose mu nchire mu wonya akonya usua de a usua abakose Kente de aba ene yesua pio ha asambe na wo de ma dunia mama na say emmeguni ha
Asamba ni afa na asem foforo yɛn hwɛ baabi a no kore free ni ni akyire ɛna tu obia nso ni die mu yie ni yɛpia mpanyinfo sɛ prayo yi ba ko ɛna wokabo mu nso yi mu ntine sɛ menua yaw aya ade na mesum na nyina akɔsoro ade ntina me ka kye ne sɛ ne die no kora ɛnyɛ papa ana me ne na yɛ sɛ de be ya ebigu ne ma asa na sɛ be ka sɛ okɔfa free baby abrofo mo so mu die yɛ ni ade ne yɛ before de to yɛ de kone ne kɔfo bi de yɛ be yɛ ni me so me de ameka no ntia sɛ de akyere nyakopɔn de ma yɛ asante ntia so mu yi nso asante mu yi wofa ni yɛ ka Kente a nim sɛ kɛde nkɔmɔ ne baby so foforo asa me bo wofa Kente yɛ ka yɛ te ada wo mase edi ewo ebrebe na ada wo masefo enso so ebesua Kente ene enkura wo mo ewo momwe ɛyɛ aman a atwa bɔwire no ho ahyia sɛ mpimpi ya na aware we na ntikwa hanu ya na ntikwa ndi aware eba ndi aware eba bibi mu nso emaba mu nso na ne papa firi bɔwire na onyono Kente a ebesua na sa ena ma baman ebe bɔwire ama pe ebe bɔwire wono ebe bɔwire adamomase ebe bɔwire sa ade wei adwuma a epie hɔ bɔwire hɔ no nti etretre kɔ sa amaye nsuso ema mo nsuso hunu ye ade sɛ de obi de ka ba ya sisi wiase obi aye bia sa na o mo nso de no epie na de ya na ya ahomte wo mu ne sɛ wo hunu ya ye ne fadidie enso de odi ba ye no a ka sɛ o wenum na de ba ye na bia ye nso ye bia no ebi kura ya betwa wo mo a obi abeti ase sɛ mo na mba akyire nso mo betwa wo nso cheche ni na cheche doctor de ne lawyer enso mo kan sɛ no mo akɔnwono asɛm bi a sɛ be hu ba bi a ne tiri ne nkɔn efiri nti wofa no mo akɔnwono na ye de besɛi ade na wo hɔ no nti nko wa mo ya Asantefo no a sɛ be mo ya kanfo no a mo nya ma ade no na mo obi asa sɔre fa ba bi ɔgye akɔto atwene ene sɛ be free bɔwire mu ade enko ayi emfa nko kyɛ ba bi edi no bi na sɛ be nya do adamase ɛyɛ no nansan yi a emredu so mbegyae a mbegyae ebi sɛ me nraya na ye be ye bibi a yɛfrɛ no bɔwire Kente festival me no owura bi yɛfrɛ no Tiare na ɔyɛ tourist board director e wa Asante region na ka etiri bom na ekofa sa adwene no ba ya na ekoto bɔwire mpanifo ni no muso mu ye sa de no 1998 into of amasa mu Kente festa edikan a through your friend say won hyehyɛ mu 1998 ena wo de ada wo mase ene onu mu nyina ebe ka bonre ho na damasifo ani wonofo ene di kan sɛ Kente no firi wo na wura bi ye frɛ no wono frempon no MP ene original ya je kire no hu sɛ nkrofo foforo ya agye afiri Asante no si da bi afi de meka no korɛ bɔwire o fa no ko hefa kwa ne kosi ambesifi ena adamasifo nso nura ya mo a bɔwirefo ye bibi on bɛfra mo ne mo ye bomu o mo nso sɔre sɛ o mo nwino asɛm bi sɛ osandehene opokuare ena bɛfa adamasifo bɔwirefo wonofo ena o mo nim Kente nwino no ede o mo kɔ bontuku e wa Ivory Coast so o mo nkosua ade wo ho dada na ede na osandehene bɛsan kɔfa obi sɛ kosua ono akɔno Kente hene oba e no ano osandehene opokuare ba 1720 oba ya afi pepepe ena obo Kente hene ena wabo Kente hene wie no osanse sa mo se mo nsan kɔ na nkosua nti asɛm bi wo ho no mo a utimu sɛ anadwuma na asɛm enye no korɛ eno achi no osandehene opokuare penso no ono ne bo Kente hene osandehene ose dudu penso na Kente ewo ya e friend Kente na ye tuntum ni fufu enro ya na osandehene opokuare otoso mienu eye se
Someone to man, you know, Namon, you know. Yeah, young check. Enti ohene fofra wono ohene a wodi kan a yero Asante hene dia hye adamasefo animunyam no ene otufo pogu wa otoso mi no na abreso 1998 oguso toso 1990s no aha na sa enoma na ye edi twintwa ye ne aye ho anamu no emwaye so woti ho na enkrofo kan ne matiamu a na moa mache mumum yenu na fa akoka ayo Asante mu ye na entuma bi wo a ye ka ayi fatia fata nkroman na onu mom ye no bonwerefo adamasefo bamanfo ene ayi a na omotu akotena ayi no omu na ka omu tiribo mu no omoye sesi a no ka se omu peso mpia obia o ka ho eto nchen se omu momu na omoye ye ntena wi asesa enti afutuo na me de ma omu se ntuma de omu ya ade omu abewura mu omu ye bi omu nim ye nso nanso mpani nsɛm ada ho no ye osisa na anyeye sesi ame no ka sɛ efi bobo ansia ɛna nwono ntoma ɛma Asante ne wo bonwere efi makomako nsia ɛna ye frekuo ɛna momode yi ya efiri Asante ne poku are penso ɛna Asante ne poku are penso aye kan ɛyɛ 1720 ena 1720 ndi emfie science ana opoku are otoso mienu de adamase ebewuram so ndi yensua bibim firim se de ade wo no no odi enye de komde no na se wumi aso de bibi aba na so ma wo nya bi na wo ye no ayile ya na o ba so anu abona baso enye ntokwa na ya baso bo esan Asante hu ehi sisi ame no ka say o mampani osajefo Dr. Kwame Nkrumah eji Kente bi free bonwere e de ko sign UNESCO ene United Nations o mampani rolling se penso ba ya o mse bi se bonwere din bata ho na Asante babam de mun ko yimfiri ho ene ko yo no mun ko yimfiri ho na o mo nyunu bi fufuro e de ko sign ho ya no de ba bi efiri nde o mo pe yes no and our parliament so dey no e dey na yero Asante hene ho no mo bai dey na edikan na eno kure eno o mo kan dey edikan no dey na san ho no na friends adwini si adwin so ene adwinasa ena na san ho ena owura baben say your friend say ayedada enti nka ayi de ensano adwuma de nka ayedada kura na nka esese ewo ho mi se yia o mu yia firi ho no na mi giri se yia eno an se de ahwehwe bi beto animu na nka da ho na nka date no ewo ho se aha ne ya gifiri ye ena edi mfie sei o ma anya ne sa na o mbehu Asante ne se o mo ana se so mo yi no de koto museum crowd a ene na nka ewo ho se na we e di fi parliament ne bae nanso behu ko pekura wo hu if say free baby yempese be free baby yebese beti hodin ndi na sa da ma na nyira so ndi eno ena o musi da bi se de edika na ona de bebo Asante ne de etuaka na de bebo ho de ana se ono ma na dwumfo e bebo ho de na ewe nso yemfa nkoti no ena ma o mba ya o mbaje foforo de akosen ho se ya de bebo no so ye edwin ama edwina sa ene edwin se edwin so ofa ye beda wase pa na boche na na twemesi e da munyi na ase ya fa ye da wase pa o twede mponyango pon ya ma na de esua ne doso yesua de afa Kente ho ye nam so ma Kente ba ye bre ba ya hemfo ma wa bedi ade ene de wose ho fa Kente ho nyina ene ye de ba no na ye de be sa de bre mo biom no Kente ne di ne doso e munjichi mu e de ne nyina so e de be mo ka se medi no e ma me so twede mponyango pon ya do e bi hia makram